Ket. And then you gala Kasiebo and ya de bro. Mema mienu obaba naked. And you may sound no Shannon so the be out there, the banner say out there will be who say who feeling you so no. A banner san why yes I don't know pemo. A banner say out the name of said and 70 round a be my young one was say aso. Wait tell you say mama mia. A round out when you share simple pajana reviews sir. Chinchimo 9 left right. No tonano ko no count what him why no be able to say oh Kasiebo no. We feel. Abani say yo de bro so a eno no ye simple ene fie da sa na ne o sha ase o tietie bodio yeah bodio yeah and you mentioned the idea kote bi ene se mpanimfo bi atu bi amane na nado danko akufo ado se nana oh yeah, yes, slow. Nanaki can ho. Corruption, you can want some opposition. Oh, by ya, special question, Peter, and about you, Unoshe. And answer the investigation about you, Unoshe. Answer now, yeah, you go slow and you may, you be the home come out. And never been so at your margin, as say. Sika krobia wodo enso a eguo no ni nyina agina se Bank of Ghana ene nwumekwa wodo bia esese nkodo adi wani edi wo achi no wanyoma dwuma yi ntira na Ghana fo bi kire se ensema mpanifo bi ka se Ghana mampani kata asehye wo se obekwa kosie no wontimi nsie no eye no krepa na yebahwe opani yabani tuo ewo ni tim ama meka se opagya ne nsa empagya wakani situ ho a enna ho aye pinso Ghana for dodo no a ekire sese ye ba enwumeko ahodo a ewo memu ene gidi a wo edema wo mu a sasra edom adwuma no epa ho a ne aka de pacha enye kra na abeto dwase asante mantem China fo bi achi Ghana ni biom ne adwuma edi scissors apaso adwante se omudwa akoko na yebekwa akohwe woda minim se de usida woda ho aye ya abra wani hwe soro ana se woda ho kotre press up de ni bi ana woda wonchen mu yesi bia ene esunsunsanso ene da ya obetumi aso ene nkromo styles ebeba anyime yebedi ho nkomo ewa Kasiebo emu na ya de Kasiebo eye me kofi Adom wanwani na nankrato hene the one anyumre yi menimenu aba Nana ekwia echampoma ena fei Nana ejei wobirimpong CP me piesie Shaka Siabana say akane pani anu ya twefo pani Ghana Integrity Initiative GII Vitus Azim dia tudwa se ni bofu na nado danko akufo ado pa efi se wono ene abambofo wo my Ghana mu se de ese otu anamom ye hunu sampa kata asane proye wotu hu anamom no aye bibia ewo ho wo kire se nipa bi eho mfoni ene niema pi no ebaye Ghana Football Association GFA anas number 12 no emu enso bepem sa brei asa asem no Ghana de kan ebegya nti no akwade din wopani kire se ne wanwa pa se nansen wo ho abehu na pani bi owa ba mu ne de ntansa bi akyekyere no no wonam hodin obi anya ne hwe wani akwasi asante asi edu abednego ena na edi nkomo abra no wo mo hwe NPP amanyuko no ko a wakon de atia kata ne prebo so mi du nwotwe mu ena opani Vitus Azim mo kire se aban se numbia ya smuggler nke nkonkokye no fi se kom chese campaign bre no wo dwananum papa nanso nam se numbia Ghana ha enye smuggler uchi obi a ho enye yenti no na nafa no hodi ena corruption na den na awuga ke kabrofu ya wabaya ye hunu hwe the case you are eating it is good opani Vitus Azim and watching in Simo they haven't done it yet just like the Anas investigation no single person has been arrested under the Anas investigation so when you ask whether we are succeeding in the fight against corruption or whether government has done well
you yourself, you see the answers. This announced investigation, nobody has been arrested. Why? So those are the issues. My recommendation is there. We have a national anti-corruption action plan. Educate the public about corruption, negative effects of corruption. Investigate and prosecute when the need arises. Prosecution. We are failing to do them. Eja Vitus Azim and out no. Na Australia, what can I say the Ghana phobic or ama yase o hwe nanimu a waso ensanhweni enso ubie ne bag mu a ube bie na de egumu no pen ba ko kura nim recorder ba ko kura nim ID card ebia nim eme ho nsem ba yase o saa na ye fa nipa ni bidin ni ade a me achichi nipa bi sempanimfo bi ene ka ho ma yes a nipa ye bo wo mo return to sender emo ba Ghana de nenso no nipa ye de santansan bo wo mo ni titiri ba ko deputy youth and sports minister enam hadiji wono kire say wo hwe said ye nsem ne tie no a opani Vitus Azim kire say o ye janum wonnam ho a chese ye nye ne hwe o mampani kire say o anya hwe enso unhu adanse enam so me gina so ye jana saa so nnam ho. Some of you went to Australia when you are not journalists. They said the minister has been exonerated. Who has been found guilty? If somebody has been exonerated, means somebody was involved. They got official letters which they took to the embassy and got the visas. Have we heard about anybody that has been sanctioned? So how can you claim to be fighting corruption if you don't want to do the things that you need to do to be able to curb corruption? My recommendation is there. We have a national anti-corruption action plan. Educate the public about corruption, negative effects of corruption. Investigate and prosecute when the need arises. Pass the necessary laws, the RTI law, the Code of Conduct bill. There are three things: education, prevention, and prosecution. We are failing to do them, except the education that the civil society and some of the government institutions are doing. But the rest, we are not doing it. Why is the right information bill pending in Parliament for so many years? Enti opani Vitus nchiremu a wode ema ye fa saa semi hodo no. Na sasem kroya ya owura Vitus Azim ekoka yen. Ena Ghana fo dodo na so kire se mo piafo. Omu twa papa ni prisa send in a WhatsApp message. Congratulations sir. Na de nti omu ka nyina ne se Ghana fo bia Adom Kasiebo no omu di nkomo chem kire se asem owura Vitus Azim e ka no nyese bia eya ni time bi no de time ampa na adodan kwakufu ado ene ne vice president Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na mum eya nukure tro do the truth and nothing but the truth ena trese koso ni nyina ne se wo mususu se so hwemu a aban ba ye ena meku kata asehye ena kata asehye se mechewo abo amebo wo ena mekun metwa uti ena mebo utio sa ombesi nne omunti se tie etuo bi atoten se ediku kata asehye na ase ye chi obi na no na wo mo chemkire se hwem krampo so a ebi kura su se mampani na ba mo abu e wo sa wokon no ho ena ebi kura so kura kire se abambuo no kura da nchen a se obi ye bone a na aban na kata ne so na enka ne GII secretary general Vitus Azim ena din sem tutu dwa wo chekire mu senti a wo kasa aban wo se medun wotwe wa feli Ghana fontitire kata sem tokwa wa yeso obeswai na yenti Vitus Azim sem o kan ya Ghana fo aso mu no. Legislative reforms to tackle corruption, attitudinal change, and the third one is there. But the legislative reforms to establish the Office of Special Prosecutor, that is not only feasible, but it has been done. The Act 959 has been passed. Unfortunately, there are no regulations so far. 6 months or 8 months down the line, we still don't have the regulations, although the president signed, consented to the Act on 2nd January 2018. Legislation to improve prevention, detection, reporting, investigation, and prosecution of corruption cases is feasible, and I believe the Office of Special Prosecutor Act seeks to address this as well. So that we can say is an achievement. The government has delivered on that promise. Then to bring to an end the prevailing regime of impunity, where people found to have stolen or fraudulently benefited from public funds are merely requested by the Attorney General to refund same on their own terms or are sheltered at the office of the president. This, you and I, can we ask how much has government recovered so far or prosecuted, how many people have prosecuted since they came into power for the past 18 months? We ayura Vitus Azim wabra woto zachre efres entrofo ese ensem bi ha no papa adane ewa
wanom waduro nyina cough syrup nyina wane nkono hunu se so okachira Ghana Central for ne enso atibie na asemwe no nya no nko a enka ne Media Foundation for West Africa Executive Secretary Obinfo Kwame Kakari ono kura nso de nanu atum bi kire se so we mu akura ya yetimu no ade bia koso wa ban we mu a akamia se ebu ani aguso sa ban bi beba na osime de asoafo no mabadi akire ahodo mekeka ka bomu a wo ha ne makomakodu a wukokuro bi so asankrofo no ya de chechire man ena ban se ye o masoafo eho ka ahodo a ban ne bo owura itire se Ghana fo sori ne ye kasatia esanse se ye betretra ho se asoafo ha ne du ne ye ntena ho ne ye hwe a enya de se bebu amrase badwafo ene civil society groups ahodo individual citizenry obia ankasentia. All of us see the profligate manner of government spending on very high public officials. Kufuor's government has so many ministers, unprecedented, and you can imagine the cost of their wages, but also the services, the luxurious lifestyle of the people in political class, which has bedeviled us not only since this government came in, but all the time. And I think we should begin to question that. Look at the luxurious cars, the free fuel ministers and so on collect from Goyle, and all of those costs, they add up enormously to government costs, to the reasons why services to the poor in society go unattended to. If the government is crying over how much money it takes to sustain free senior high school, a part of the problem comes from this profligate expenditure on people in the top echelons of the political system. We ayo benfo Kwame Kakari no ka professor for brofono profligate na kire se sika huha ene sa no kakra no eno kire se emwa na no na Ghana fo bia wonom ne Adom Kasiebo din komo no kire se wala mota anyen asema wo kan no ano no tilapia minister chese kakraka yade yadan wasima mpani hwa no wonte so na corruption aye kan no won we se obi ye bone a ye nche no ntum na mra ni special prosecutor ye ntene nka na Ghana fo kan na special prosecutor officer ko ye djuma be no ye sisi ye hu odjuma oye because no so wa be ku eti ano ono ne nkofo ye de eye nipa no kofa je okofa be so mbe we se eno edjuma be no betimi aye because if you are saying can money aye no ono tia won a nke chiefo no betimi ade obetimi atia won na oba ya de ofie na ontimi ntia oba nka che oba si na aye ne nya e de koti obi ba Debbie ontimi kontia uba uwa nkrofo a odeba ena so bi ya boni kra so bi ya boni na ontimi am punish no kra kata so sheni project no wenti to me no wenti ontimi kontia me to me need the onkuntiai cry because ohwe boss saga here by fence president opatran ntia obetwiska a whole lot of things ni nyina no corruption na ekoso nyina odo no ni nyina no opoka and I say minority omoka ni nyina obudipo ni chi nyina no na ono no dan ministers and last in call no mo yes ade no na say something like otwaje omo esumi why no also obey see aban no so no obey president also can say obey fight corruption to me ni die wontimi nye ho hwe example ni say wo hwe ye nyina abronye ihun se no ne papa bi efre no Mr. Achireme ye honabo Chireme no mu dia pra previ na no wo hwe ma na ye contract bi hu ni ade ehun sem wo hwe de toso bi ma yewura Ken Atifa wo National Identification Authority ho unse ho so aprepre bibri ba ho ho no so na hu se eyesikasem anyway afa we na we ayesi to me no hwe omo campaign time no ekwanya na nka omo bo ura mahamachi ni nsema na omo kan die na nsem kitinkitin nse ekoso mi hu anamo sebe anamo papa biasa enti we no aya Ghana phobia Adom Kasiebo ene wonum di nkomo eno mu kire se na adoe nya de ne ehwe ne
Yɛtoa Kasiebo no so efiri Adom 106.3 FM so yɛne anuanom Nhyira FM ɛna yɛka bom ne affiliate ebro aduasia ɛne yɛde ne nyina ɛbrɛ wɔna sɛdeɛ Ghanafoɔ ɛka sɛ ɔmampani wafeli poto nana dankwa Akufo-Addo ɛne naban nanka so wɔn di bɔn bɛyie na ɛno ɛpa ho a sɛdeɛ ɔma feli nti ɛnɛ na Ghanafoɔ dodo no ɛkasa sɛdeɛ ɔman no mu no krasa gidia sa hwan po ene yeji na die nti Adom kase se ne yensie ne enko bisa Ghanafoɔ sɛ ene so mampani abon ne sesebe wadi bon bayi one na soafo ne mpamfo de a ene ye kɔ ye institutions ahodoɔ no ye enwuma ko ahodoɔ no mu a ɛhɔ nso sɛ na enuoma esitie ene ye kɔ bisa Ghanafoɔ mo so Ghana bibia sinitrase bibia hyiase enokro sa enipa many of our obatwa so na mamenkɔ Brigadier General Nunu Mensa ho or former National Security Advisor. Watch us enche Ghana Revolution ebesi. Edian enwe hu ama waka asemo ama yabo hu enwumre. Brigadier General Joseph Nunu Mensa enwumre yamwajo. Kofi Adoma, mejoso. Yada asepa nso ene obre. In fact story ne hu yamhye yen pa se yam prepare for revolution in the shortest possible time. One is a Mekasa. One Kasa. In what in connection with what? Then it be some Mekasa. Yes, just what I said here, or my Ghana, or man for any enuma and actually economic hardship, failed leadership, corruption in Ghana. My mistake my position. I was talking on so many issues. Okay. To start with, talking about the vigilante group. And almost in this force a NPP, I vigilante, invisible forces, some Koyebi. Now, would they face NPP before? Then make us say, win any brackets, bookum, any constitution. Let's see, I'm fair. Nan source, Adiana, then the NPP in the Indies, what the son of Moko Coca said, I buy my Ghana, Cromashi Ghana Koi. See, I'm fair, near stop, but not in the constitution, HSA. Or a political party, but my year one Kasawami. A paramilitary force, then you empower them to protect you. It's not in the constitution. Let me say I'm fair. The inside in the end, I may inject near Kotosano. Some of their brain. If we see winning away from that, Venezuela or Libya, Syria, Iraq, this is how it started. That's what I said. Okay, because what kind of sorry, no, just said. Oh, maybe, yeah. Maybe I've also talked about unemployment youth here. It's why I see a friend saying about vigilante groups. These people are people. If they are more Maya, I come why vigilante group. People are unemployed. Mostly unemployed. Promised by political parties, about power, about Shona, and we do Maya. Maybe anyhow. And you almost no so many no more. Now, buying to me, yeah, about we inquire, and these are buying to come into Manco for Indian or more. We haven't said any yet. We'll be into May and Jack. If you couldn't, I'm trying, I could actually baby. Yeah, I'm finished. Let me again make us say, there are many young people. What did you make? You see it. Yeah, what we school, we are so Moncoya National Service. And we are near Tumagu, Nibiaba, and I am near Tumagu. What's going to happen is they are going to end up frustrated, angry, and this is what is happening. Could you mean how old are we? Where the behind? Oh, Makweni Mupa. By 50. Aye, Makweni. And what they're making, I don't want to make agony. You see, maybe we are school, from 5 in the Kwame, Yamada room, bomb body, the Kwaya could be a head of the military 2 times. It means if you said that. Nyanunko. The one body fire. But then Ubon body choir, so I'm being so summer. What the boy and what? Oh, let me say, I'm not blaming NDC MPPO. I'm talking for the party for the past 25 years of the Fourth Republic. Maybe we are here. Maybe we are a 81. Oh, maybe we are a crack. Well, before independence, maybe the best 17, 18. Okay. Maybe we are a crack. All this while. Let me warn you, so young Vinny, now before Moby, I feed my mom 1 year. They jump basa. But the son, I walk off something about me. Okay, example. Compare Pakistan and Cuba, examples. Cuba, Mr. Cuba, what happened? Castro and Che they were medical students. They were not hopeless people. Oh, there were many graduates, many of them, they do maybe swim, many of them.
Mse yen hwe na yen preko fi bi mo ye. E je omo sa me tu for man for ye je omo sa no. So bi dia dwum pori ba be tim. How come by say no I should na bra because are not stupid people. They are graduates. Me of the graduates. Omo we say omo ska bi man ska no yen bi nkan wono ye di. Make up at Nigeria. Because ISIS, this is how they all erupted. Took up arms against the government. They make us say, yen fena mo for your mobile. Yen don't move you. As I speak to you, I'm just coming from a Joel airport area, baby. My cousins. 2 of them are dead. One is got stroke. They are much young, much older than them. University. Then she came with a friend. No one also cry. Also cry national service. Yeah, in Bion, you don't get a quad. Yeah, I'm mobile. See me with a military background. I mean, all movies on corner won't be awkward. They do with you. We are trained to do that. What about a mobile? No, Gary also. I have to go. I don't know where this guy comes from. No, but the only thing say, Nekon, young, Shani, yeah, move back. Nothing for them to do. What will happen? Kofi? And any revolution, no? Me revolution. Me say, what will happen? You join the conversation. As I said, what's going to happen? Purpose. Are you happy with it? Fine. Hey, Kofi, are you happy with it? So I'm just as the elder statesman, very as I said, and I've been around all over the place. All over the place. Britain, Canada, Russia, India, all over the places. Let me explain to one who say, me too, I'm for I'm not political. I'm just saying to Ghanaians, okay. Because I buy the boat, you know, bounce with the baboon. Move on them way. Joe. Well, I'm sure a baby when you fish during June 4th. But you are chief of staff. Almost all my colleagues in Akufo, Kote, all of them were slaughtered. And Yanyago, we are not joking. These are serious matters. Brigadier Dasapa Numrain say what say Mama Yates Yahunu situation or how serious are edu Yadasi. Brigadier General Joseph Nunu Mensah or ye National Security Advisor our Humijemu and watch say ya yehu nipa womuni enyuma ye womo National Service na yatu womogu na womo nemu na ebi brand ade ba na saa ebetumi aha adwen yemfa ntoto amama ya hudo bi ho menya na o ka wonsam yanko yanim aye koyanim na mebo mane ese sesei Ghana for HSA and Yaman Koye, Niema Sinitrase, and T Amano Crassa will be a new obini. Na Ghana for ne Adom Kasia Achichin Como, and I yebisa wamo say who has said your minum Esia Yanua. Say a kajidia pa, wine, and na, Yemfa ye Gidia and Conco Senimun was so. Ghana for the say pa, they said your minor see a pansam as a contebe, a bano dear. Gidia pa, dear, a Jubako woman, ye bet me aji womwadi, essa woman. Sabano Credia, Wama Yadia, Sajuma dear so woman Sasu Woman, Wamu to me and the pepe, a wood dear near tro and an adenda braba be any woman quemo, and yet Ghana Asra Domino pet. And see any other womoso. Was it so yes, Domino Pahua, a benuma cabiada, bambonuma qua cabiada, Nanny okay can say, Possi Domino, and immigration crowd in a con was a not. Was one with my muffin say at a child woman demino, woman to me. Ghana for be adventure in with the Ghana Armed Forces, Mijomudi, and National Fire Services, Mijomidi, and serves for so no omo ya because social Ghana for say juma omo boy is hardly pass so be say sojeni jeba we crap dey hwe omo ko patrol night no omo police for no e say obe sojeni say o je bribe masa Ghana for me jomo di fire service so me jomo di me jide o soja fom me jide o mu pa na afren so o jide so Ghana education service no so o hwe o ma pra nga sa nyuma me do na embassy so na bin fo no ayo ma nso mana bam o mo ni option ya de mi do mu di
Before this would take action, no one was why they will take action. Institution made a Majomudi, Ghana Armed Forces, and Christian Council, also Majomudi, education sector. But send your money, Basabata, send your money, and your manama, every Shimon and Kamiwako, as he says, institutions are we say Ghana Bema, Munia Kom Hopa, or Sabine Kom Hopa, because you're not so for the Ankams or Man Kababi, do the Ankams, Mujomudi, Soja for the Jomudi. For a natural margin says, Sabajidie pa wo memu enwuma kwa hodo mu dia ene wo mu a yeju wo mu dia betime dia ho ato wo so ene asra adom no na abra wo mu cheche wo madwena no mche se se wodi wo mu nyina egu nsani ani bambo nwuma ko ne dia ene posi dom no ene Ghana Immigration Service wo mu dia wo mu wo yefia a yenim sapo ene ensuo ene towura ye de bedware wo mu mpo customs and the police service. Not questioning is zero. Police service, education service, and a customs service. Sir, 3 institutions we know main trust because all of the corruptions, especially police force. Media institution 3 idea. Ghana don't go any mass. Police institution in Germany. And the bill to move pass away. The pass message upon the pass message on the another BBC and question. As obeying a net to say, be Bawakase, see a sana to one among, and I have so a Christian cousin or so. Omanyade, cousin Perfono, Omanyade Bakubaku, Omama, Amanafona Akatom, Permanent for the Soka, Omana Musimbrana, Oma BBC, Omno, and Comichon National Mukabasco, Mumukana. Median police voice saying, Parliament for them in your money. The Omuka, no more course with Manum nephew because I didn't know say, new money. Oh, my main Germany cried the police service, Ghana police service, mean Germany Bakokra. We move you on so immigration in soccer home because then in Nigeria for a whole big woman in China for near the Omyama Basano. A quite man on fast or mobile or my big woman, yes, chrono 7 years, and so many no more immigration for the Juma Ben or Moya was mentioned to Omka. This is Germany. Lesson they made no credit me. Students are mean job with sex Anna police service Anna Ted near customs. I almost very corrupt even Ghana police service. I mean Yomundi cry. Ghana for na aka ni nyina no he mrasha badwa na ede ni ato wo so wo se ehokon posi dom no a wo se ene efanyinam afa wo makekeka na eye se na adom kase ye se ne yempusupusu human na nke yempa Ghana Police Service ene Ghana Immigration Service ne anke yemi so wo se saad ni moyi amoagie adwuma bi wo ho amobeye e de adane no abutuo apɛ edin foforo anam nanso yepusu homa ne pusupusu a wo bia budin anye yeso nti yebekɔ so apusi akwakohwɛ sɛ yebetimi anya no yie e de afiri saa enwumaku a Ghana fo e de sobo aso wo mu ya asɛm otie a ebi mabobɔ so wo mudwomodi ebi won so bae o so mo nyomani self foi immigration for no and police for the woman na we you but woman agidie no so no police for no de woman de woman piem trust on but Ghana police me nim de ama well anyway yanko yanimu amrai police for yamu Ghana police yase police ni bi nso aba obi to yanko we nyina aka na amamfo agidie no akofom sa no 30-year-old man ni din ene Ellis Oju na amaneba ensa ka kyerɛ police ID officer ni din ene Zuenu wodi tuo ahwe ni team ewo Ga West mansi no mu abo ni tuo ama kyerɛ efa na dwen no mu benkum ekopie nifa ama sisi a meka say de opagya no nse nye ye wa ye kyerɛ sen a wonhunu wono a wonhu ye ene won tiase ntiti ase wuo saa ne nyina ya asase ho nsɛm ena amanebo ekyemu a apolisi forma akomako ensia ana yes superintendent Safo Ajiman wodi wo mu anim wo mu kɔ asase bi so a kyese abusua kyese ye wo mu dia tiemu akasakasa na echi nipa bi a afa de polisi ni ba ko fa tuo akasa na kyese Elias etuo no aka no ama ne tio anka ne ba bia se ne ti na opani David Agete ena oyɛ abusua sabre wo mo de hyetu aka no wakasa edema wo mo se abusua pani
ɛna wɔkyerɛ sɛ asɛm no deɛ ɛha paa fi so ɔmatu ho anammɔ a yɛnya judgment 2015 from the appeal court nti na ɛbaa no sɛ vacant lands yɛde yɛyɛ adwene sɛ vacant lands no yɛmma nkurɔfoɔ ɛndevelop nti yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛstop obi a ɔdevelop nti yɛkɔɔ hɔ mpanyimfoɔ no somaa sɛ boys no nkɔ stop obi a ɔyɛ adwuma nti ɔmo kɔɔ kɔ stop nkurɔfoɔ no nti ɔmo kɔ stop ɛna ɛm sɛ ɔno nso pɛ sɛ kyenkyere a ɔyɛ adwuma no nti yɛwɔ hɔ one day ɛna ɔmo baa kurom ɔmo kuta Mitsubishi pickup white ɔmo baa ɔmo kɔɔ the next village boy ɛna ɔmo san ɔmo kyi baa biom nti ɔmo kɔɔ next village na ɔmo san baa ɛna yɛhu sɛ nkurɔfoɔ bɔ pi tim na ɔmo pi pointy boys no na ɔmo san kɔɔ ɛna ɔmo baa the second time ɔmo baa no ɔmo bɛ paaki wɔ bus stop hɔ nti ɔmo ho boys na ɔmo shout to say hey stop nti boys no start sɛ ɔdwane boy no start sɛ ɔmo chase no no ɔmo bɔtuo no nti ɔmo kɔɔ na ɔmo kɔkyi boy no ɔmo kyi boy no na ɔmo ne baa nti etuo no ma attracting nkurɔfoɔ nti nkurɔfoɔ start sɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo ba ɔmo bɔɔ ne ti ɛfa ne tiri mu ɛna ɛpie wɔ ha ɔmo bɔɔ tuo no yie a na ɔmo pagya the other guy na ɛfa ne tiri fa ɛna ɛkɔpie wɔ the other side no kyɛ I don't know ama wayɛ kyɛ sɛ tiase wuo bi a wɔda hɔ a na busuapa ne kyɛ sɛ wɔn mu atu ho anammɔ ɛhefa no wɔn nkɔyɛ polisifoɔ mpanimfoɔ nyina wɔn ayɛ wɔn asotire wɔn hunu deɛ kosi ɛfi sɛ mbambɔ so afɔ interior minister wɔn mu akɔ hɔ ɛno nso ne nyinaa kyɛ sɛ since then no yɛ antifi nti yɛtwerɛ petition kɔma IGP ne interior minister yɛ follow up yɛkɔ hɔ no ɔmo si wɔn amenity to pips no nso yɛkɔ hɔ no ɔmo si papa na ɔlidi nkurɔfoɔ no baa no or superintendent no wɔ leave nti up to now no still ɔmo mfrɛ case no yɛwɔ hɔ na headquarters foɔ nso frɛ yɛ homicide department nso frɛ yɛ sɛ yɛn bra about the same issue yɛkɔ hɔ yɛkɔtwerɛ statement ɔmo ma yɛ date sɛ ɔmo bɛba abɛhwɛ nipa na ayabɔ no tuo no ɔmo baa hɔ bɛhwɛ since then no yɛn TV biom nya yɛti ni sɛ ɔmo si they are writing a report no ɔmo nso ɔmo ti ma item yɛ pɛ justice wɔn hwɛ the way aboy no ti sisi a ɔmo nyɛ ifi wɔ ho no ɛyɛ yi paa nti yɛ pɛ sɛ yɛ ɔmo bɔ mɔden ana ɔmo yɛ bi ma sisi a yɛ sɛska over 500 every week biara no ɛsɛ ɔkɔ physio over 500 Ghana over 500 million over 500 million 50,000 yeah 50,000 well every week biara no ɛsɛ ɔkɔ physio 3 times in a week. asɛm ne ha adwene ne ɛne supo safo agyema atwe nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ nɔkorɛ sɛ ɔmo kɔ hɔ ma deɛ bi saa nanso no asɛm wei so kyɛn no wɔntumi nka ho hwee na yɛgu so deɛ akyire yɛpusu nhoma no ne ahwɛ sɛ yɛbɛnya mpanimfoɔ a ɛfi sɛ aberanteɛ wɔde mfeɛ 30 30 years pɛ na polisi ni tu ama akɔyɛ ne sɛ ne deɛ emu awrem ɛha na yankɔ asante mantam brɔno bi afrɛ ne sɛ asokwa ɛhɔ ɛne yɛkɔ akɔpia bɛtɔ dwa sɛ abrante a wadi mfie dunkron 19 years na wɔno no koraa no ɔne Chinafoɔ bi ɛna yɛ adwuma a plastic manufacturing company bie ɛna mutimi yɛ adwuma na yɛfrɛ ne sɛ Peter Frimpong na Peter kyerɛ sɛ wɔno no nyapo so ɛna wɔkɔkɔ yi nam ɛna wɔkɔhya Yesu nti ɔno deɛ sɛ ba ne sɛ yɛnyɛ sɛ plastic ho adwuma a ɛno ɛna wɔkɔkɔ sua na ɔso ne Chinafoɔ wɔ hɔ yɛ adwuma na dakoro bi wɔn ba bɛto no kyerɛ sɛ wɔte hɔ ɛrɔde ne nsa hyɛ ndamiri fam ɛna ɔmo bisa sɛ piro ɛde na atea ɛna ɔsɛ o take rest na ɛno na ɛkɔba ne sɛ Chinafoɔ yi ɔmo ante saa adeɛ n'ase ɛyɛ abufuo saa ɔmo koko tuatua so a na saa managers ya no mo da adwumako ya no baako nie Liu Zhenyong ɛna afei so ne nua baako ɛka ho wɔmo ɛsɔ Peter Frimpong mu ɛde yɛ sɛ ɔmo bobɔ na so na Peter sɛ wɔno so asua kumfu kakra ɛna wɔdɔgye ya na Liu Zhenyong na watwe apasoɔ Peter ko akyi saw no de awɔ owie ya no adane apasoɔ no ama ne nua baako no China ni baako no so no no so de apasoɔ no asan wɔ Peter akyi saw ɛra kyerɛ sɛ Peter kyerɛ sɛ ne ho ha no paa am ya san lɔko na sɛ punum gye sɛ opie fa baabi na nam so ɛma ne wɔfa ne man so de kɔkɔmfa no kyɛ ban ya sabia sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔgya ahwɛ ne mu no ɛna Chinafoɔ yi ɛsɛnde ne 500 Ghana cedis 5 million ɛsɛ wɔmfa hwɛ ne ho na ɔmo ka kyerɛ nkora sɛ wei no 5 million so bɛgye agye o na wanyɛ a yɛne aposifoɔ ɔkɔdi nkɔmmɔ yɛwɔ sapo mu sɛsi a asɛm ne bɛɛ police case 85 million no gye Peter ɛne Adom Kasiebo ɛkyɛ n'akosɛm na fa abɔbɛ 11 go im hɔ to yɛ adwuma na wo sɛ China ba ko boss na ba
abegame into my CS and Fanyaguma. So Bano Butam side and CS in Butami. I'm a fan to into a camera to generation in be 20 seconds and our yes Obama's number dodgy. In Dodgy was a Nina Free in Chimaba, Abeshimasun. Akama from Timene Preparano 2 years and the woman. There's a bit of Tinana or Sasa will be up far, whereupon Tikanya, I don't say the only war woman. So, man, a boy in the Patamiana, or Yedemino, or Midi Channel, Namigani, Migani could never done Nabosna or something to come about things as the boss. I don't know my own here, or they, yes, I will miss it. I know me do mat. I'm saying new matem into the assembly was what you made into a pram, was what you made in Kudu make Don Mamamenko, or the Don the Umi Mamma, and away you made in Zumenko. Now, you made them go, you don't zoom, you don't boss guys, the Minku on Amenko, Minku on a Diana, but that would be in the home and give back off from family. I come to the Bayan or say, Omasi and ye half minute city, I find an idea. The Mayan Panko police station, the police station, I put from the discount cover, the Omama police scanner, Omajamna, Minashi. Enti Abrantie Peter Frimpong ena na kosamu ane wo komu wo China fo ensam awe aye my ganem ha ena kyerese wo cheche mu a ne no ene ebo modern ase eba ne sei ya na esa posifo na asemi aba bedi mu sam ti asokwa posi mpanifo yato nsasa nkaja ye no mu din komo no ma kyerkyere mu sempo no asem no aba beduro manim na beduro manim a o ma domo asukwa koduru he omutesom gusua investigation sentino omutimi nkasa hunne enkosi se ombewie ehwehwemu no yɛtoa Kasiebo no so yɛkɔ sikasɛm mu na sɛdeɛ ɔmanfoɔ nyinaa enim dada no na nsɛn ɛnkyɛyɛ ɛna Bank of Ghana sikakrabea no ɛde aba sɛ sikakrabea hodoɔ enson wagye wɔn nyinaa nkrata afiri wɔn nsam yɛ a wɔn nkwan ɛma wɔn nyɛ dwuma asɛmi nipa bebree edi na prɛtɔ ɛnam so ama finance committee ɛwɔ ɔmɛmra hyɛbɛdwa mu wɔn nso atena se edi nsɛm no ɛho abobo na emu ɛna pani a wɔte adwa Edema committee no Dr. Mark Osei Asibe Yeboa edi atudwa wo kire se ye ya banki ensu nyina kogu ye no na se kira ne se enwuma ko be se enum ya yetu o masi wode mrase wo nsa wo memu se wo mu na nkasa se wode wani edi bank no adwumadi nyina achi ehwe se ne nyina ekoyie no wo bia te ne ba bi sabe mpradua sa bo brate se kade bodamfo ene obi anenam ne ba bi nti no amantokro atuatu ewo wom dwumadie mu nti sikakrabia hodo no so sade wom pɛ wom ho ɛna woyem Dr. Mark Asibe Yeboa kyerɛ enwuma ko bi te sɛ Bank of Ghana any Securities and Exchange Commission, National Insurance Commission and a Pensions and Regulatory Authority Senyu na nka so omka won ho bom na wo hwe se bank ahodo no wodi won dwuma yi anam na nso so obia te ne ba bi obia nam no kwan obia ye de opɛ enti wo mantimi anka won ti ampramu anya dwuma ɛno ɛne de ama briche kase abɔ ɛwɔ mesika krabia adwuma num na no ɛno wo kyɛ se committee ne ɛhwɛ ɛse wo betimi ahwe ama mpanimfo agye atum se kaisa dachi bia no wode mrafoforo ya wato din ɛyɛ Financial Sector Stability Ebeba na nkatimi aba beboa ama enwuma kwa hodo odi dwuma ese sikakrabia no etumi aboboa won dwumadie nyina no ama na tumi agina. This has been one of the most productive engagements because it came to the fore that the collaboration between the regulatory agencies has been more or less non-existent because there are 4 regulatory arms in the financial services area and there's a National Pensions Regulatory Authority. They are independent of the Securities and Exchange Commission. They're also independent of the National Insurance Commission and the Bank of Ghana. Now, whereas the 7 collapsed banks are regulated by Bank of Ghana, these banks belong to holding companies that have insurance wings, they have asset management wings, pensions trusts, and the rest. So, as a matter of fact, we have even realized that we should have invited the Pensions Regulatory Authority. So, as we stated in the beginning, this has been information gathering and it has been very, very useful. We have even directed them to some of these reports. We have pointed out to them infractions that have occurred in the insurance area, management area, fund management, that they didn't know some of these. And so that's where we are going. One suggestion that has come out is that there be some Financial Sector Stability Act where there will be information sharing by the 4 regulatory agencies on a constant basis because
this platform that we have, this holding group structure, that is what pertains elsewhere. Most firms that will have a banking wing will want to have an insurance wing, an asset management wing, pensions. There's nothing wrong with that. But in as much as they would want to coexist that way, we should also tighten the regulation and then the Penia wono ena ukọ mrashe bedwam eku ewo ho ya watu wondin finance committee wote adwam Dr. Mark Esibeyeboa ena wote so kasa no na nenkasa ye no mu ana oguso ehye Ghana de hye nyina bose ebepem sabrede sikakrobia hodo a waji won lance sefru won nsem nyina no wona no won wo mu edi dwa no wonka wakomanto wo yem efrise won sika nyina eda ho obi amfa ne nsa enkan na dache biasa ne nyina tototo yi a bia ifa won sika sem ho ene sade se won saka won sika bia no obi ansa beka ne sika pepepe. I think the financial sector is still strong. The governor told us that all that has happened. The total assets of the banks that have gone under is less than 10% of the entire banking sector. Okay, so if we had bad assets, toxic, that would be the 9-point-something% that, and even the toxic ones, if you like, depositors' funds are safe, and the government has come out to do the proper thing. So we have a strong banking sector, and the financial sector in general is a strong one. Dr. Mark Esibeyeboa wono ene pani anase chairman a wote adwam edema finance committee ye wo mrashe bedwam wono ena wote se wokasa no Biadu yebaya crossover ne yakwa Asantemantem Insurance Studio ne yakọ yenua ofori amanfo ho akọhwe de ekoso ewo ho ensem a yenya efri ho esusu se Zongo Development Minister akọ ensahwe ewo ho na okoduru ho no ensem ahodo a wode atodwa yebekọ ho na afia kwakofa bi ede abremo. Ansana yebekọ crossover Shannon so se on sabeka kwa first weekend no mu bi na fa ball ho ban na ma winyi enche immune booster mia menumbi na wonom a ebo ho ban free ade ahodo pi no a eho woni mo bi a wayade akoa enkwa pebi fama no ene ya different yade ahodo na building immune system no correcting ntino onya bi ebeboa Green Hand Junction North Kaneshi Swan Lake hwa udru hwa ubenya bi ewo ho na watumi ato sanso na udru hwa Center of Awareness ebodan no ho sa furu hwa ubenya bi wo ho wo Kumasi a watra insure FM wani kran no tra hwa traffic light na abeto na no wonsa nifa so bonsa kpogas wo ho trakogas utra kpogas a bonsa dan na ho no ne ncha bonsa bi si ho eho pe na Center of Awareness wo mo ewo ubenya bi ewo ho na wo ba Joy FM abronsa yi opposite pe kokomlemle mo bribia udru ha ubenya bi ewo ho na akuheba ewo kuntunsi bus stop Apostolic asoda na nim ho wo poku asene na area ho a eho nso udru ha ubenya bi ho wo madaroma umukra ya sen na MTN de mare mfio sabosumi ya mobile money month send sika sa na build the points na nya achede ahodo pi yenkwa ni ofori amanfo ho na afi yenkonkwe ofori uti yanka minister ba ya na de na no wo defend de ne nchemu a wode ema efa zongo sumpuntu ahodo ne nyema ahodo bi a asisi ewo ho boyemu Meton kan ma so ma Asantemantem Nkro kuma say 104.5 na edia mejuso eye obi this year ofori amafo na day na ye zongo ni inner city development minister ye Mustafa Ahmed ebepiem Asantemantem ha ene obepiem de ni kyeremu miamia bebre ebi kopiem ye otafo a ene Asantemantem ha na ene kyese obepiem asokore mpatam chabo abo akrem mpatam wo no de tudwa kyeremu se wo wese na niam ekọ wo maimo wo mse disua de hu hia pa adisua mpuntuo se na be betumi aboama homa su atumi akonkan no eyade bi Adom akoma so nanso ne nyina mu no sakobaza abofra no besua de na fi obebefie no nya de odba gigine ni dia na kamia kwa se niam anhyeda nkoyie se ntie ne se no oba wade aso aba bebo fom ekyese aboabo akrem compressor yes sports compress papa bia enya no kwa volleyball pitch na fe football pitch nyina wo so ene niam ahudo bebre wo mu a nkwada na fe mpanyifo betumi de dia grompo ne de be committee center e de ma aboabo fo na fe akremfo no ene kyese ne de ode abso abebo fom kyese yensi se na be betumi aboa
sua na ne mofra no so sua de wie a o metumi atentroma pom na bibia so tumi akonkan e no de tu dua chem se ye bia obi badwene se ne nwoma sua se na niema ekono my Ghana emprempre ne ye niema betumi abo nwoma sua no bo se de anwene ne sen e no de atu dua chem se da bia nwoma sua na de wo ho ne mom no se nkwada nso nya ba bia betumi adi agora betumi aboa ama nkwada no so nyin ne mpuntuo no so no atumi agane na so. We are doing so many things simultaneously. I have said that our priority is education as a tool for developing Zongo communities. But in educating our children too, we need recreational grounds for them. All work and no play makes Jack a dull boy. But after school, what happens? We need a recreational ground like this so that the children can come. Because after school, most of the time they go onto the street, the parents don't know where they are. But if the community has a recreational grounds like this, where they can come and play, whether it is table tennis, basketball, it's part of exercising. A healthy mind lives in a healthy body. So as far as I'm concerned, it would be very wrong if we were developing only the educational aspect of it and not giving them the opportunity to develop their recreational and other motor skills. And they are very, very necessary. And it's my money pet in Zongo in inner city development minister. Here I am, Mustafa. Mid never Kasawi epe, and I have Bankaj Penino Butuas or Koreman Poyera, Ali to say to, and so they are 2 James and Sebio, Zomba Bessia, no man, and hanging Sa, Beviasiano. Now, I just said, Bia Pukria, no man, if you watch Mukina, that to me, Buama, near my pounds to me, Jan and Nasuye or Patemo. Somebody, your friend Highlanders Park. Mebu Amobo, Omodos. Asphotef, Sebi Sika, bar for multi-purpose usage. Oba Oko Tema, Ebiwo, Omoba Madina, Omosibi, Oko Tafuaya, and Oko Tafuas Aoba, Yinana say, Yeba Bedi Juwa, near to me, Abua, Anaju, and Yumro, Anapo, and you, even you to Amana. The Fala now family. And I like I would be found Pana Bibia so to me. Could you pet any cane? A biker Penino no able to as a Korean pon. Jura, a Ali do say, do not everyone of enemy to fan. So what you bless them would run is them with your boom from a new Travis and Race and Temico Piemu. I will look Bosum Kinago Piemo, what dear. I won't grow for you many pioneer over collect craniches and go for the demo at the Papias be as also on party the demo at Germania. Now, once and some lectures in Penny forward to be at James Abeka Cano, and Ray and his Ogo Piemo like Bosum Trade anywhere in your Prada. And I'll be one of his already near mad this year. It was Empotemone Yana. A dear be a yan crank for senior womb, then Crawford to near Figum, nothing Crawford Yanima be Branson and Fatan, just and Penny for the 2 James Sacoba. This anima way and Genia, that's been a Yelekibusum channel, a bed and Yanya Prada Pan, a district coordinator, at Matrian Bois for Michana Muya, a champion, and the 2 James and Yama Semum National, woman named a pig comes and a bay between your one anima in a 2 between Fibia non Besijato, Ingla Wahanum, Mish, Basa, Rihanna so affected in Sudan, Rihanna Harry. This images are taking say before me, a volunteer firefighting groups. Now they mitigate the rate of bushfires. Now I'm in Rihanna's new run be brined to me in Zimura any Niansodi, a bensu, a bone soon buy from drying up. And that's the immediate measures we want to take apart from the Dria in Nia, collaborating with the youth employment agency, a non coordinated Dinkuma and Manuya. Or my Nelson and Diana, Shomasha was some baby, near so I began in Suno, Nabun Suno by. Only pet in a district coordinator Eddie Maya to ancient boy for Yera, champion, broker say we a penno, and a quack no able to Yabono, Yera, Nana, Ajiman, Kodom, and the Ebisans a pape. Now, at the end, Jabi and Penny for Matsana, one must anima, we cause no to be a James Bowman, and Nipa Bone, Patemo, no Masudeno. Agua a mass who said, ding, Obom, so Obom, so you baby, and Yadia into the 2 James ready, and when you form a message and remove Yakate, as well, one yatas was in a bay jumping you force to do a taxi, not be a sweat to me a conkai. Sorry, now the entire Swatiano, Adrian, and Siona down, and Subian. This is Yamin Suno or Tonoa. Any part that won't show no honor. No one knows. No Casay. And Crobia won't show who be a operation. And I'm 3,000, 4,000. Any part of those won't not so dinner so a cahono. A mark and show no one Yamina, a year floor. We just say near one show no not a mark and show no immune. And I'm no cassette. I saw didn't I don't show no one until you are no bar. So Bobo Fiano Poco see you. This is Sensiono as a soti. And Tia can another Bobo de Rose.
obi nkosi nneɛma wɔ nsuo no obi nkɔyɛ sei na nso san sɛ mmara nta akyirɛ no ahemfie kɔ deɛ frɛ wo a wopa na wokɔ tie deɛ yɛnim sɛ nka aban mmara mmom ɛna nka ɛbɛdi mu ama nananom so de ani adi mmara no akyi nkom so mo form de enta jese ko treja nan no bibia so ntumi konkan odi pe ti nikan kwamu hina ono ebutu abono ye nana agiman kodom enchese ti nikan ono so de sa de sedewe eto aben na this my as usual kwana wase de kra na ye bebia na boboa no a ene de besi ha ene jese de crossover de fira sentiment mu insha 104.5 etwa apoko biem e won kran puni mantem na fi ne topeten Ghana babia no ha ne bebe kwama me de nyina sedia me so eye obi this year Ofuri amafuko vyotemeka yola de was over to you. Ofuri mete won kapa na minister samba bie wa bisa no. Na nado so kra bi wo ho aye nte wase o. Boniface aye familiarization to ya ye bibia. No we change no asan kofa new minister. No so be call familiarization to no was say Ghana are you serious? Was working. No wo ye adwuma. Adwuma no wo yankasa. And in fact, I said Nanado, I said Obi Chaneni Swam and Dr. Mahmoud Baumia and Yumre ye bisa so kaiwe and as say Sydney drew $5. In terms of the dollar equivalent of the amount that has been borrowed, this government has borrowed some $39 billion in 8 years. When I mention this, they either get confused or pretend to get confused. In fact, by December 2016, the government will have borrowed by $42 billion. The government will claim, no doubt, that the book value of the debt is $26 billion. So it would be impossible, they will say, that they could have borrowed $36 billion. Quite frankly, it is a weak argument. The only reason why the book value of the debt is 26 billion is because we are applying today's exchange rate, which the same government succeeded in collapsing to the value of the debt and not the exchange rate at the time the money was borrowed. Mr. Chairman, with this major increase in the debt, Ghana's debt to GDP ratio has increased from 32% in 2008 to 72% at the end of 2015. Interestingly, in the presentation of the supplementary budget in July 2016, the Minister of Finance stated that Ghana's debt to GDP ratio has declined. And he said, "Yeah, adundumadundum bejai ebaye adundumadundum nenya ya debo ndisi echino. Dollar no mwanchi na nyina ho a enundwana mudwa nyina enso de babo mwachia kopem sa mbachi na nyina ho. Sentwefo ye dwuma a esese ye no. Ye ba be wie Kasiebo no na nhwemu abase kwan ya obefa so a wobeda. Enna bi wo ho a yesi we ne ye ajajufo anase aloyafo wu asa nna na sa na ededa wo mo ne de wo abutubutu ho. Se ye nokro se nye nokro sa na ye ya kan na enna nkasa no yesi niema ahodo pi no a na ewo mu se eye nokre se nye nokre enye ya adwen se ye bo awura mu ebi ye bisa se posture kwan ya befa so a wo beda no etumi kire woda ya wo beso etumi kire mpo se wapomuden beko yi ana se mpo wokra no ye de ka se ye da na wafiri ye mu wo kwa wo betumi aba be wura mu ni ade prophetess Emma Grace Divine Healing Ministry Emma mi Grace Mensa en wo kire se du ba bi enye nokre pi se woda said ye obesi ada ho no etumi ema night me obeso nda ye hu ni ade se nyame ye wadom na so so be bibi a kyerewa style a wode bada obi okrot ya so dem ye bompa na so te bi bompa kra wa ate na ni kra no tumi hu bibi enti nya memnim wo mema mekuma mo ne nya masia hu ne se nye style wode bada ene be ma wa so dai bia na se bia nyema bi ekodu ba bi momo a obi otumi dwendwen bibi wa and also to me basa or to me the quad I assume no woman near when no one's one can want some Biana a beer such no and again I mean way will be a could be Tian found one said the obeda or die and a beba na and yes ye Mr. Dr. Foka Cray and Dr. Emma Ahuza Clinic Dr. Stanley M. Asari watcher say none dear ne Diane dear de ono betumi aka na afutu wade be ma ne se udidi wie a e atwen kakra nsa na wada na udidi wie a na wada digestion take place na etumi soso da ye enna yade a eye nipa ehome so ti ase ehome na o se
ɔhome yie nti woanya ahome papa a ɛbɛma waso daeɛ a ɛnso ɛnyɛ papa sɛ woanya sound sleep wona no anyɛ sound nso a ɛma wonya ɛnaeɛ papa saa wonni aduane a ɛmu yɛ duru bia 2 hours ansa na wakɔda sɛ woyɛ ne saa deɛ a adaeɛ so no bɛyɛ papa na woanyɛ ne sɛnea medically ɛfata deɛ a adaeɛ so bi wɔ hɔ ɛmmoa na ɛnyɛ adaeɛ so papa nso ma wo ɛne nti dɔk wie yɛ ne yɛsɛ ahohomfoɔ yi yɛmma mo hɔ ne yɛne nana ogya ɛdi nkɔmmɔ no wɔkyerɛ sɛ daeɛ ne nneɛma ɛda ɛdi ɛwɔ aberɛ a wada nneɛma a wohuhu no deɛ yɛ ana nananom abosom na yɛ a ne ɔmu de yɛdi nkɔmmɔ yɛ wobɛda no ɛno ɛnyɛ style a wobɛda ahombɔne a atakaw ebi a ɔwɔ spiritual problem atakaw sunsun mu ebi a no wada daeɛ sunsun mu no na onyankopɔn bɛda ne di ɛde atrɛ wo sɛ sei ɛna ɛkɔ so ɛwɔ sunsun afa ho so ata nti yɛso daeɛ de hu nneɛma ɛkɔ so wɔ yɛabrabɔ so obi wɔ hɔ a na yɛyɛ no wɔ sunsun mu a sunsun na so ɔso daeɛ a obɛhu sɛ o na ebu a ne demon bi adi n'akyi sunsun mu no na ebu a yɛwɔ de bu ɔn so obɛtumi ada ɛbɔ obi wɔ ɔda ɔya ɔda ya se ya ɔda ya ti sɛ sɛ na obi awu no a ɛnso tuma so daeɛ bɔne sɛ spiritual only spiritual problem a na ɔda ya ɛna otumi so daeɛ na sɛ wowɔ spiritual problem ɛna ɔda side way o style bi a ɔbɛda bi ano da ɔmbɛba nti sɛ wowɔ spiritual problem deɛ mfa wo pa awura table no ase no da wɔmbɛba ne yɛbisa ghanafoɔ deɛ wɔ mu ne mfa daeɛ ne kwan yɛ fa so daeɛ position ɛne nneɛma ɛyɛ a yɛhuhu aberɛ a yɛakate yɛni woda no ɔda straight ɛne obi tumi ne wo bɛda anaasɛ dɛ wososo daeɛ rough anaa wodidi mmee bebree a na wotumi so daa saa daeɛ no anaa obi a na obi abɛka asɛm yɛ yɛhu a ɛno wotumi de kɔ daeɛ mu sɛ wosa ayaya that is woma w'anim ɛfɛsi wo ceiling no a ɛnɛ so yɛ sɛ woda half naked a abɛɛfoɔ ɛtumi ne wobɛda anaa abosomfoɔ ne wobɛda obi ka kyerɛ me sɛ sɛ woda ayaya ɛsɛ honhom bi ne wobɛba bɛda wo ɛnyɛ sɛ wobɛda saa medeɛ matete sɛ sɛ woda ne sɛ ebi a wobɛdwen sɛ heat nti merɔ me ho anaasɛ ebi a bibi nti meda naked without anything ɔnsɛ hwee na sɛ woda a honhom bi twɛm na sɛ anaasɛ obi koraa wɔ ani ɔne na sɛ wo ne no ɛhyɛ wall anaasɛ wɔtwɛm akɔyɛ ne biribi a wɔtumi ɛbɛdi wo bɔne ebi wɔ hɔ wɔtumi ne wɔbɛda obi wɔ hɔ nso so a deɛ ebi a ɔpɛ de wayɛ bi a wɔtumi ne wɔyɛ Adom 106.3 FM ɛne nti ɔmanfoɔ adwenkyerɛ a wɔn ɛde ɛba yɛfa ɛna no ɛho no nti no menim deɛ sɛ na honhom pɛ sɛ ɔno da ɛno ɔwɔ atade honhom wɔte sɛ brutut ɔwɔ atade nti wohyɛ but ayi canopy kuro bɛtumi no wada nea sɛ daeɛ bi a wotumi so no a ɛsɛ obi nyane wo sɛ daeɛ bi na woso sɛ dɛn yo na ɛno yɛ daeɛ a ɛhu so bɔ pitiri na asɔre ɛnyɛ san hwɛ abɛte wɔ ne walande baabi ɛhu paa obi nyane me no wotumi to ne borɔfo ɛno yɛde bɛyɛ voice of the day anwummere Vodafone future ne yɛ exciting 10 yɛdi mfie du nti 10 pesos wobɛnya nneɛma pii kɔsoa na yi so ɛna CB-men ɛne women capsules ɛboa ma yɛdwonsɔ ɛkɔ straight wɔ mu adaroma yɛn voice of the day no obi nyane me ɛna obi to ne borɔfo. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. It is to me like dreaming. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. It is to me like dreaming. Somebody wake me up. Hwirema no so ka ho. Wote nipa no obo nwumre wote so obo hwirema fa. Obi nya ne mio. Say ya dantie no a. Ti na kyese ne nya no. Na de atia ne se ba ne se wanya wo yare stroke a. Bra Grace Homeopathic Clinic yamwa. O yade bia wachia de chronic no. Ene ye ho adwuma pa nti bra na yamwa na total no so de bawura ho. O ya driver kwaju fuel wo ho anwumre ya koto fuel. Eho na abenya pi na asen aboa o car ne engine no na afi asen ama Troxy card ni bi na kyese wa beka family no ho trotro ne taxi for muku e fene Troxy kotofu e total ne ma ne nchechire mu Kingdom Ginseng Power Capsules bebo am wa ginseng ama wo joint nyina na hoɔden abam am watumi obre no akɔfom and a Cowbell Gold eboa ya anom ne a kyese eye breakfast emu edu api Cowbell abusua no foforo ade aka ho no and a Fresh Lady Capsules ema no se wopese
himfie hɔ yɛ fine na ɛhɔ enye Waterloo na UVRA no very romantic area no emu yɛ correct menstrual pains bi antete wa fresh lady capsules maybe na ene beboa asiesi hɔ fine na tabia haba mesha malaria bi ani hɔ malaria bia etumi etu ase hwehwe bia chiri kwan wo madaroma ena anwumre yɛde Kasiebo a yɛde ebrɛw ne nyinaa ɛba yɛ obetumi ase akenkan sɛm bi wɔ adomonline.com mede ne kofi adoma wanwani nana nkrato hene the wanf anwumre mene nana akwia echampama ena afi nana agei obrimpon cp ena yɛka bo mu anwumre ɛbɔ gala no yɛde wasi ena yɛ fieda ena nti fieda moso ena yɛde toa also na happy birthday prophetess Grace Ousu afenyi mensa ekunfi ena wo Oji Poncho Isaac Amwako Oji Poncho so happy birthday. Don't come, don't come. 10 pesos.